koso wi asidi etie Agyenkwa kasiebo breduo yekano Wasire mukanka wo ye de yekano koranko ai Agyenkwa kasiebo breduo yekano Sakra wo jam kasanka wo yekano koranko ai Agyenkwa kasiebo breduo yekano Agyenkwa kasiebo feeling warm. Monsia abo Ghana adesiema yema munyina adwo kasiebo a etwato ne den yatrase na yekenkan ede asomo obati yenkan www.agyenkwafm.com sana tenkanonline.com modernghana.com na listeningtomyradio.com formation centers no asumdwe radio online radio wunyina hini baba tam formation center medumamo akon kai obofo boman Colin FM ewa agnaso adro mfimfim mantemu Facebook Agyenkwa FM Kumasi 101.9 Agyenkwa FM Kumasi 101.9 YouTube Agyenkwa FM Kumasi ahano behwe live fo adwenkyere enu nsusuye efa 0204905655 0204905655 ensemo ahodo a enwumre yabekenkan ede asommo no nya edi mu akotene bi enso ene se Ghana mampeni His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo edi atodwa ato abibimayenim ekwan ya ne yefa so boye sikasem ho abro firi se ennei enkasa akwan na twem a wasanke yefa abafode na yede edi dwumaso nam so di yehu dwa na nam so ma yesikasem yetimi bo ho ban emu nsem ne mu nkyerechemu ne babi ode kwoto dwa wo betie ni nyina bia nwumre ahye hwe bambo ensem so ne de kokobɔ kese pa eko amadehia wo Ghana memu nyina kwan ya yefa so na yede atuo enso edi agro ewo man enso emu International Monetary Fund and Musini Dr. Leandro Medina wabo amane edi atodwa etre said ye Ghana say yetoto ye niema yie ehwe nhyehyeye ne ntoto ya mefo ne de ma ye no ho a ebenam so ama besi ayakwagye no ehun nsem nyina bekwadwojo na ayekwa ahusan asan dia ma ye wachre nsem ni mu obetie bia nwumre yewura kwasi kwaten ekasama so ye a ehwe enwomesua nsem so na asame de free senior high school ya aban otiso yokofa ba ya IMF abekasa ede afa ho no wonso ye kasamafo nti abekyerkyere nsem ede akyere adehie enso nyina arofo we yo memu nsem ye wi ede amano ne nsem beto awoso na meka se Russia wonu asan dealer enam so ma wode tactical nuclear weapons ekọ Belarus na wo fa hono de akoho akoye den enu so mu nsem anwumre ubetie bi aseda soronko enkoma Skin City Laboratorium eho ne yakwaji nkupapa na afi ne nso oben ene nsansan bia agye ye wede na boso no yesra na yede etu ase afilufa tablet ne suspension ye tridium malaria drokase pa okwaya sabia ne so nsaka bidia edrowe ne betimi apam no amafa ahudie ayodia yemfa aseda PSC bioma Amegashi Spiritual and Herbal Clinic say yesunsum fem honam fem utrinyu so bepem wawura so no yade bia etu ase enwumakue afufuro bi eka ho ena wahye asnam ye kwanya bekenka kase ede etu apo enso anwumre medin di BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela minimini aba the finance minister AFIA AKYEA BRODUA AKA Medibewum Agyenkwa FM Adofuo ni de kwan so nsem ni ntremu na ye de eto amusui Ghana mampene His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo wabo amane de atodwa se ahode ne tumi e won kabom mu enti abibiman ka ye hummom wadwade kwan so na enam so ma abibiman yentimi konkan na wo kire se wo yi wiase nyina adwade mu nsawanta wani mu nhyehyeye si wo ene emu mpuntu a abibiman wo mu hamabu pamie nsape eba ne sa emwa enti se ye ne ye hu ye di ye hu dwa
ebeboa ma bibima ye ho ye de ne sononko am yetumi agina brane okoso ato so kire kwan dada na kane bibima nam so ekura ye sika nam ye sika kwan so etoto ye niema we sika kura fam en wo chese enne bibia dane na wia so mfefo nyina dane mo no anane bia na wono adane aboache ware no senka bibima ye fa kwantempon a eno ye fofoye no so a enka beboa ama hodo a wa bibima mu no obi asika sam ne ntotoye atimi akoso ewo adwadie kwan so mampani na adodankwa akufo do dansem yedi wo bra na eye 7th African Leadership Forum akwaso ewo enkran pumpune mantamo eye enedua yi en wodi tudwa na wo kire se wo mai bia ntumi nkase wo no adi ne hudwa ade ayeye da ebi ni ho eye mebua asmesi wo bente asmesi bua me wo bente bua me ni akeke ye ho makeka ye nsase na ye digidie ba ko ataye kire na nam so aboa ma pepema nkoma ewo adwadie mu na tumi awie mu die na wo gusu a wo kasa no eno se acharodo se bibi mai betena se aye nhwe ha abesi mpremprei a ye ntumi ne ye ho yenya ye tumi nya bibi mfa ma ye ho da bia ne ekutakora ne ye kwala la sulala ewa amanfo ma so eba ne saa emwa enti ebre na du se ye ka ho bom na yenya ye tumi ye bibi de ma ye ho ne ya man sa de ebe ye wiase adwadie mu no wa ha mabupen amiensa ye gina ye betimi afiri honom ne yakonkan ekwaba ne saa ebeboa pa enti ma se wiase nyina ebedidwa na bibi man ko ama hodo ba ye sa aduonum ne akire kakrai na ye pa ye ho ba bia ye hu yasene mu na sa ye kokonya sa wo ha mabupa miensa wo mu a eno no obi sase ye koye anase ye bai enti se ye koye ni mu no ekwan ban na befa so a ye dwadie mu ne ye betumi adi ne kasiem e betumi adi ne biakoyem ye betumi adi ne kankuro mu na nam so aboa pagya akodu mpempen so a ye ne a ye pese ye hwe animu no ho enti wanam we so ade atodwa a kire tumi a e won kabomu ade ma bibiman ahodo be ye se aduonum ennan a sabre ye ke ho obom se honam ba ko a ye hye ye bibi se be ye bibiman be fa nanim onyam ene ne ntima pa ade efra ebre ko nanim yi ye nhwe mo ye ho na metwaso dia afia twemu no ena bambo ahye no wode dwumadie bi ebeto Ghana fo nyina anim apoto kasem wato din see something say something campaign na enede wasan hye dwumadie mu kra se ne betimi aboa amoman Ghana yetimi akoye anim ni titru efa atuatefo a wo mu ba bibiman ahodo so na sa mere wo mu di wo munya ewo etuo ene eye ensem a enkoye enso ewo mu ntemu na numu ena sa mere de asoye no de ababetudwa se yeme ni na hopa ewo etu ahodo a yedidi agro enso eho ene kwan ahodo a samre befa so ne tu ahodo a ewo ankrankra bi ensemo no yenso yebetimi asi ho kwan na enumu ene okiremu se eno na aka ho bi ama samre de wode sa adwumadie esi ho na ebo kwan ede ato ho no obi ani aba no ho so se ne betimi aboa ama yan kasa yan ho na ho yatimi aboboa yan ho eno achi okiremu na betimi aboa ama atuatefo asa mede obowura abibremu ama ahodo bi enso emu no na wode tu ahodo kodi wo munya no yabni bedikan ehu wo mo na aboa ama brebia no asa nipa no bie no yebetimi ehu wo hu kan no yatimi enso aka amoma no asoya ya ehwebambo so no wo mo enso abeboa ye tententem skra na enumu no eno kiremu se ye nuanom a wo mutete ahye a ene Ghana ebo eye oman no ebo hye so no wo mu momoden so betimi am wonu ani anda ho pa na aboa amatuatefue watimi adi wo mu hunkan na basa se basa bia eba wo mu adwum se bi wo betimi abawura ama Ghana eno no ama wo mu ani ada ho na sa atuatefue wo mu enso atimi ehu wo mtem entimprempre ya ye kase wo kiremu a na wode number bia todwa ye 999 a wo fra afidie no ebejo so no wabusu asem se ne betimi aboa no waka se mahunu nipa bi wo mu ni nam ha wo hwe se ne wo msitie no a migidi yese bia wo munya Ghana fo mposo wo munya Ghana fo a wo hwe se ne wo mu akambo mu ekọ esi bana na migidi yese nsem bi wo ho a wo se bambofo efra wo mu na wo mu enso etimi busebusa wo mu o kiremu a eno betimi aboa pa
amasa ye dwumadie ya na tuatefo de ni true we ye kuro nketo mu no atimi enso abrase enu mu wakyerem asan de atudwa se ye me ani na hopa kwan ye betimi afaso na ye ni apolisifoɔ enso bɛka bɔ mu na bibia ebetimi asie a emfa bambo enso ni asomdue ma ɔman no mu no wɔmo enso ebetimi ahunu na wɔse nya apolisifoɔ nkro na nanam ahemfo wɔmo mka bie wɔmu asɔfoɔ imamfoɔ ene afoforo dodo na wɔm ka ho no ni titiro mpanimfo ahodo a wo muso da political parties enso ano no wo mu nyina emwa se ne betimi aboa ama bambo asoye no etimi abo wo mu hoso na afa atuate do a ku a wo mu bowura aman afoduo bi a etwa Ghana ho asia no mu adi wo mu nya no ne betimi ame ani ada ho na aboa yen ne prebi a sa bibisa no ebeba no yetimi ehunu sa nkrofo no na ne wose ka ne yefo mu bia no yetimi enso aye Arafuo ye kai musemu gusumu tie enwumre no nsia KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so na yebo hwidi mu akọ IMF wana musini owo Ghana eye Dr. Lindro Medina na wadi abo amane ato Ghana fo anim a kire se yesika sem ohihia ye wo mu mprempre no na nyina gina ntotoye bia ya nhwe so ne ya nye ne yie eno na nna akwatwe da wura kasie we ye ne sika ntem ade ababeto ye so nam so me ye kwa IMF kopemwa na wono de wo kan waka ni plemfu wenye plemfasem na wasisu people de akire Ghana se yakwaso na ntotoye ne hyehye ya IMF de ama ye efa ye sika semu nsiesie ene emu ntotoye no yakwaso aye ne pepepa ebenam so masika semu fa hodie aba ye chefa na wo kasa no wo chemu se sa adwumadie kase pa amprempre enam so ne hyehye ya hodo so na ebaboa hyehye ne mu kena ebia mu nso so wotoa so akire said yampanifo tena sisi gina ye efa IMF ntotoye no ho sa yakwaso ne yakura ye mudie saa eno so beboa ye pa ebeboa no enyi ye mfra hohiahia no nkum na emom ebeboa ye ama ohawa ada ye nimbre santene mu no yetimi afrimu ede akọ na wobra no oguso ekasa na wo kafa eye foforoye ade ene saa foforoye mi rayi ka ho asemu yi wo kire sika semu foforoye ne mu nyina so ewo botaye esi Ghana ani so si yebetimi aduru ho no yebanam saa kwa wesu yentie Lindro Medina arafo Lindro ne no ayera enam se yede afidie ena edi dwumanti yeguso ema wonom eye ho adwuma se yebehwe so aboye sika sem ho ban paade a eyo oman no adehia de kese no wose yemiani nku ho na yenhwe kwa ye faso kura di sika no eno so eye asem a wose edi susudua to ho pa enye bibia na kane ne ye sika ne ye de kwa ye nnai ye beye efisa wonom ne ye tena ase no wo kan sem ahoduo pi a wose nam sa sika no so ema Ghana sika sem san ekofufuruyem enti saade na no mo so guso o mo hwe so se bre kwa nanim no ebenam sa kwan no so ama na wie mu die ye to am so yenko eyangumesia ensem ensumu na Ghana mampene ote adwaso mfinsia pinu enidunsia obontoa ena oka free senior high school ho asem ede kire ama Ghana no twere mpokwa nyankopon eboa no ma inkunimdie bae no ofrase ye ho hyehye ema besem mfinsia pinu ene eye dungotwe enumu no efrase wo Ghana memo a emprempren edi dwuma pa na ye nyina nim International Monetary Fund asamne yakope bosia anamwa efru mu ho no wo mu ababonten no mu abeka ho asem no nti anopa no eba betodwa so soafo hweda ubo ensem so obai na adonim enso efa ho no wono so eba bekan na samre de asoye hwe nwumasua asem so do kasama won eyeyera akwasi kwaten anwire won so ababekire aban ni so ade hu a eka ho bie mwokofa free senior high school no enso edibai senia no so afo no ekire no saa eno yere enso ekire mu wose aban no ani so ade hu no wamfa ensi ho ama sabe womo a ahia womo a eduru baabi samre ya oton wo mtoma ene ne keken ka ho no na ban no nani so ade hu nyina ene se akoda bia wawie eye junior high school no wose free senior high school no wotimi enso ekobie na wose abra aban no ede ba bepim ne no
kamwa se afibia no nipa be se empem wo ha na wo mu gidi yese nko mu ntimi nya kwanya ni tituru ewo mu awofo ho no mu nko senior high school no ene ebeye free no aka ho bi ama samre de wo mu nyina anya kwanya enso e de akọ school wasena ka beye nwanwa pa se nipa be se empem wo hai na afibia wo mu nya sika na wo mu fantoa wo mu adesua so no na ya de bia ebe den pa eno na ka ho bi ma ban ni suade hunu se sa bre no de obia wo wie school no di sa eye woduru sa bia no wonya kwanya enso enko school na enei ebae no International Monetary Fund abekasa e de afa ho na sane na wo kirem no ba ye de bae no de abebo man Ghana ni tituru ewa ya adesua nsemu na mum kwan fa so ni frase ene niam ahodo bi a na ka wose yetimi hwe kira kwan ne pepe enso ete ho ansa na senior high school free na ba no eno ni tutu mrika na ye pre ye mantamrika enso ewa ho na no mu no ye rakwasi kwaten e kire nsemu ahodo mu a kan hu bie ma ebetodwa se Ghana sania ye nsem esitie ewa katua semu ni mfidie a ye de eye dwuma a betimi a kire se we ewo sika ebi obetimi ahwe ne ba na se we ni sika ebi a wontimi enhwe ne ba no mosini na aka ho bi na ba no ye ne futu fry ma obi a enso ko bi kwesi kwaten sei ene okasa. First of all, we have to understand the essence of the free SHS in the first place. I mean, initially, you recall that we had close to 100,000 students that complete basic schools and are unable to attend the free SHS or unable to proceed to the SHS level. So based on this, you had the president making an intervention and making a promise that we are going to address such a situation. And so at the end of the day, free SHS policy came to address such a concern. So, I mean, it was a question of whether or not you are denying 100,000 students access to education every year. So we made that bold decision and said that we are not going to, deny 100,000 students access to education. But of course, the contention has always been this. If you look at countries where the free SHS policy has been targeted, those are countries that have very strong and reliable data on income. For instance, if you come to Ghana, for instance, especially within our informal economies, you are unable to look into the face of, let's say, the woman at Abosokai or the woman at Makola and say that because government does not have any structures and system to track the revenues or the income that you make annually, based on that, your child qualifies or do not qualify for free SHS. Of course, the argument, if you want to even sustain such logic, what it essentially means is that we may only be looking at those incomes that are very reliable and always declared. That is about the 700,000 or so people that are on government payroll annually. Ene da hono wasene Ghana ye nimfidi a ebetimi a kire se ebia asomasi obetimi ahwene ba anase we ontimi ehwene ba eno na kan ho bi ema aban no wo ye ni nyina futu fry ema obi anso nya akwanya enso eko obi akosi ko haten na de sansemi atodwa ye nyina so ade hyema twa ye ho nya aboafo nkrato ye ba ye beko amanone na fe yakofa ho nsem bi e de aba abesommo anwumre. He wants. What's the wedding is it? Oh, you butankasa. Wakaka. Messi. Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where you hospital? Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Missy Semu whoma yeshepe. Minketa was a my husband is sick. Hey, Jamo Tornado. Nabas no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never one for ambulance no one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, nothing from Kakabo. No, kick. Many wedding gonna me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. So one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria bruna. Inyo. No ye na one chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, you don't know. Indeed, woman malaria and to them. Lufat, a malaria dropper test for malaria before treatment. FDA, Ashasa, a dead in Kratway, Ajatum say a year. Anoka majiha hamedi. Me party ni jufwa na namajiha hamedi sano. Doctor amagashi na make for the amount. Ya dia eja etunya duote hamaka sano de hamaka ye juma. Enu ne betu ya dia na se. Me nuen chinchi mrawate na bomo chichi efrinsuase beka cho se odenche mawua. Ya nyina tinye maso hwe huna dia tum se. Doctor amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya dia. Na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so si menum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa
enti nyente ne yakuma bonso nkronso ayehia hwe doctor say ne no ntontia waje hahamadi ode trokunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwohwehwe doctor magashi ya kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medi bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani che doctor magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwochinchin baabi amiemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor magashi hen ye ba na mema yebo mu krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betuase amagani amagashi a ene ehu amagahoho fa wani che macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kwesi memeneta ya sha asia no pa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wama me ho adwiri Arafuo susuma wo ho enwiru na wugusu etie no nsia kasiebo ewo agyenkwa 101.9 kasafidie so ye de wo mani ama hodo mu nsem na ema we na simai ye botew na yakọ eyama hodo ni mu me kase Russia wonum ene Belarus assign eye krata ejina so ama Russia ene Belarus ehia so won watumi de akode eye tactical nuclear weapons akogu ho na sa akode weso ya akode a ehye manyan kasa ye jai ba kumu a etime to beye brofo kwansini na aduasa na akwa akodi bone na no manfo bisasa na Russia kurade no woje na sasi so etinna Russia hinkro Moscow ana Belarus hinkro Minsk an wotena ase a wode san hyehye ne ntutuye yi etintim so ni nyina ne se western world no hye na bufu enti wo bono ho ban na wonu nim no mo twafa ne nsra ban mu ha wa mo ho ahyehye wo mo pa eno manfo bisase ade Russia yeyi na chese wa na adwe so obako ntokwa eno so no nyam ntokwa no ope ewiase wote wana wo boa huhu atamfo ntam a na aboa wo pa wono wode bone bambode ne hye so ho ban na ebrekro na akweso ne Belarus na hye no wagina so ade abo Belarus so ho kwan ene obi bisasa yeyembia sa abrei wone Belarus akoto abasakomu atokese se ne won mu di djuma abomu ana we nam so ma eye Russia defense minister said Shugo wa babonten abekire nsemimo ade akire TASS news agency ene wo bobo nsem no so saa na wo bra Vladimir Putin Russia mampani wonu so gusuwa no wakire nsemu no obani busumi ni mu ene bra wo fira se kontokwa ewo Ukraine eno so wode akode saa ana we nso so aba betoa so na no no wakire mu se sa nato fo no kra de wote wo monka na ne buafu no apaye line enti wo ye de obetimi bia nam sa akwa yi so ama ntotoye ne hihye ye bia sefata se etumi ekoso ma ne bambo wie mu die no watumi ayo we nam so ma Washington DC won mo mpanimfo no baako eye Richard Waits odi ato Al Jazeera nim sababia Russia keka kɔ ne hotro na de wo ye no so ne se NATO an wo hwese wo nkɔ Ukraine wa achese de wo chiri ma ne kokɔbo yi ba abonten ene so obete sa NATO akɔboa Russia NS Ukraine sakra de na ma bri ni kuro enti mprempre de wo ye de wo sie de wo kɔ de wo ba ene se nani abre se da chi bi obi beka na obeka ne bi nyina ye NATO nti ane wo ye sa na se de akɔso no so ma nhwɛ ama mo so ahu de wo mo be ya ebe wiase no de ojammom ana ebeba arofo ye gina we so ade anwumre no nsia nsem no asi ha omanfo adwenkyra beka yensa ene ye de to amusu nansa na no ye tomade atia na yenkope skin city laboratorium fo nkun ebi na yemfa ensra se ye tuntum kokɔ anadentem na ndwumade die nyina ne sensansa bi a ye nipadua nani ne tituru nenso obɛn ene ne ka ho ne nyina nkun bi tu ase ama nipadua na otwere ampɔkɔ ameko de bɔ wɔ no wonsa enso etimiaka tu dia obɛye nyina ne se oduani bɛkyerɛ tech maxima na affordable housing no the opposite main entrance no ena ubeko wakako jina na sa oyira na namwa no afre 0248 936297 enso
afi Amegechi spiritual and herbal clinics twedi ampokwa nyankopo obode a no ache obia de wo se ne nsanka enti doctor ne nsaka stroke eyedro ulcer asthma ene ensemu time ebi wo ha wo se yesunsumu de eno bible ene eyempa ibo ne akontene na tu ase se ne atrontokonkon enso eka no so amemekru aka ne fia na prosifo timo no na ka so prison junction ye ben prison canteen eyedwada kopem memeda na wo twe kopem no nsia na ne Dr. Kasa 0547 044307 na 0544580936 and so Lufat tablet and a suspension ewo adwaman so na 3D yade nti ene Lufat enso ebae tu kwa ya sabia na yese 3D nko ade a ene wadura enso eno no enkwala de wo ho a eye suspension ena mpanimfo de enso ye tablet enso eho ti hwehwe kira kwan nanom bi na ye kanfo de amount se drugstore over the counters ene ne keka ka ho ni nyina ba bia obenya bi enso atonnemum wutinchina na ho akwatwe a na ado ni akire ke opposite Rome Castle na se wa 0541 268721 enso so afi ade hyemwa mo adwenkyire bi yemfa entoa moso na we a teacher constitution and we amwase and was free senior high school in the bae abeboa esikafo ene sebe yenya hiafo enso nyina nti yema ban no emo ewo ho na anwumre entia Dr. Mahmoud Baumia ene honorable Fred Kwadwo Nkansa eye nkwanta constituency eho ena wowo Ejambole baba enso ewo yamwase en of free senior high school no Dr. Mahmoud Baumia one na na adodankwa kufuado wom di tumrikadodo esanse propaganda nsemo ana wo mu nyina no ntino wan to omboase no anhwe niema mu eno ene ne awie yesei yentwen omampani dada mahama kwambia so obeba na adedua ena wonso ediwe aba ana dada flip wo abofo no say na na adodankwa kufuado amagana pa enie afi ne yeko adedua anwafutu eno se wonde wo gidie se IMF ye deali wo mu tretre yen se ne wo mu afrase ye tretre yen de a ene kwan bia no ene ma betimi akoye de amahe isan se nwumre KASIEBO mu se ne sister fia kan no director no e ma mfato ho na samri wo hye komuden brief lion no se na nado one eye wonkrofo de economy no mo ase no kra o na eniema pa betimi aboa ye nyina no asem waye ne sesi so entimi amwa omano wose samri de Ghana yarea ne nimu ade hye yare isan community safo ahene 7-member committee and the members and womu 80 AGYENKWA FM and numreya na wose free senior high school no en yadea abeboa ama adisuafo womo so etimi anya baabi enso agina nemum do waka nyina nse yenye review wom na ban no kom enso ehare no arofo we teacher Kwadwo di frita pangina susu en wo say adenti na NDC ene mampani dada John Dramani mama wo mte bawomia ne a no mu nsu no gujamoyi wo say bawomia wo po wo no ene Ghana mampani a yehwe nanim obi antimi ansia no Interbi Justice Eddie Freeman Pontain or say mampani na adodankwa akufuado what say he won wadi kia say Ghana yesika asem awie afa na abegina ho aye tre yesika asem na ho ahwan was JD mbeba fantastic over force Eddie Freeman hwe asangene so ana se NPP abia mampani na adodankwa akufuado da no no wo mo nwene Ghana fo ho de wo mo dwene ho ane so bebreki nwotwe Ghana ye betre wo mo bosomia yedua mo aburo pa and Chiakasia was what the money for Kofi Bento Afo. Incoming MP hopeful at the mastery a real so impesuano so. What hina kwasia champon kwache and was say Mampani egusua train sent wo free so Dr. Koto and a bebo wo beba enti ato aba wo kuma wuma mi wura nimu no e 2024 I confirmed at the ama mira akoto na wono na ebe breaki 8 no ana we say ye na AKYEA mo aboate na abodifle ablekuma central and watchre mu said that Bawumia is coming the edin kai kra na ase ne nchia kase ne birthday enkoma Mary AFIA mansa a award and so my camera or say erade ensure no nya ne kase and was say yenka jusak asem ewa ha Shama ba Edna Benya and was a Ghana for wine pa
na ojina so a abakwasai mu ewa ama Ghana epenso ye betime na hoahoa ye ho se mampani na adoda nkwa kufu ado na se hwan master plan na junior de frequentampo wase economy esika 7 nkakrakra wo san gina na so Ghana fo ye wagidie 1pp aban mu de atie bia no mbama Ghana ye fofoye ewo wiase amansam nchia kase ode ma lawyer Jerry Ahmed incoming wage agbawe emrahye bejanin Steven Boache and was me mama jo anwumere yo Steve ya jo so di free wasa kropon and what say eye mirenest anim anokwa ne waye e kire say trodo Dr. Akoto wadi nkunim awie na nkunim no soso botire no ebone yankete adofo waye de asi ejina wei so ma munyina moniti a ade na awrade nso mo no wanya mokese na won show bia so mo bia ho ban kopem se wo ya adom a ye besan abehia eda ochena ena ase ebe kwa makojo safo Michael Kantanka a wono ene semfo sans semnimu adofo eye asantewa krobia wo bonetri dom saso nanana ma papa bi incoming enso ebo netri dom ama ba wasara enso so ebo netri dom na kire se 3 raised to the power 1 Emami ensa obema baako Rashid Yakini the writer na die ko Facebook no so sabre ye sorry die na chase sports wono ma ye ready aye krado a wono mo ba abesom wo enu nti se wosi wunti agyenkwa na ono wala wolai ti agyenkwa na nya nkwaje wa brabom na asomfo aye som wo eye me the finance minister AFIA achia BRODUA AKA Medibewo miniminu abema BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela Yama umoniti a adie na sports